Nsɔn ebusua no hɔn asɛnkyerɛdze nye asɛsɛgua a nkɔmfona ebien twitwer enyim, na nkonkran a hɛn nuanom Twifo frɛ no kwaakwaadabi ebien gyinagyina asɛsɛgua no do, kor gyina nyimfa na kor so gyina bankum. Afei abewatsia koto ahyera a sika mfutu wɔ mu ma na aboɔtsena bi bebal ho. Afei aboɔsɔ so gyina dɛm ndzɛmba no ho, na aboɔsɔ no yɛ aboɔ bi a no ho hia yie paa. Abɔwee no. Nsɔn ano kyerɛ dɛ wɔdɔɔ so. Ebusua nnyɛ nyimpa kor na ɔyɛ ebusua. Ebusua mba no dɔɔ so. Na dodow mu wɔ Asante kɛsɛ no mu no, wɔdze 'a' na wɔdze gyina hɔ ma, ntsi na hɔ no yɛ Aswana. Ntsi eka Aswana a, ɔkyerɛ wɔ dodow mu wɔ Asanteman mu anaa Twifo hɔn man no mu. Na Aswana ebusua yi, ɔnam bɔfo bi do na yɛbɛnya ebusua Aswana anaadɛ Nsɔna no. Ekuro bɛn so na saa bɔfo no no wɔ? Dɛm abakɔsɛm no nyinaa hyɛɛ ase fii Techiman wɔ Kono man mu. Nkorɔfo a wonnyi hom ma wɔbɔdɔm hɔn wɔ ekura no ase hɔ no too egya ɔbɔfo na ne yer na ne mba dzin dɛ Nsɔnafo. Ɔno na ɔmaa yebenyaa ebusua dzin a Akanfo, mekyerɛ Mfantsefo yɛfrɛ no Nsɔna ebusua no. Ntsi Nsɔnanyi biara hu Kwaakwaadabi anaadɛ Akonkwan a nna ɔkyerɛ dɛ oehu no busuanyi. Ntsi ɔwɔ no bɔ no tum ɔbaapanyin no ma owui. Ntsi hɔ no na ɔbaapanyin no anaadɛ ebusua no hɔn mba no ka dɛ sɛ hɛn na oewu mpo a ɔammper kwa, ɔdze biribi aba fie. Ntsi nsɔnanyi biara nyim dɛm asɛm a mereka yi dɛ wɔpaa hɔn wɔmmper kwa. Ntsi hɔ no na ɔma ma wɔdze yɛɛ dɛm nsabran no a wɔfrɛ no wɔmmper kwa no. Ɛdi ɛda bɔ yesu deɛ dabi ɛmɛto ho nsa ɛwɔ sɛ wosuro wiase ewiase ehu nea ebesi kyerɛ no wonim. Nti ɛwɔ sɛ wosuro wiase. Suro Wiase TV, Woansuro wiase a na kyerɛ sɛ wonyini nkyɛ nti sɛ ebia wowɔ history bi anaasɛ story bi na wopɛ sɛ wo ne yɛ kyɛ na ɛhu deɛ a, fa yɛn number no wɔ screen no ase. Ahwɛfoɔ yɛma mo nyinaa akwaaba de mo ba Suro Wiase, sɛ ɛnɛ ɛne da ɛdi kan a wahu a, ɛbɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like, wa share na afoforɔ nsa atumi aka. Gya w'adwenkyerɛ fa gu hɔ fa ma yɛ. Na ɛnɛ wohwɛ aba a ɛkuta me yi a, menim sɛ Ahwɛfo a wɔhwɛ me nyinaa, obiara wɔ abusua a ofiri mu, obiara pɛ n'abusua abakɔsɛm. Mekae sɛ na ne Sisiriku bɛka Aduana abakɔsɛm ma bebree no ara a ɛwɔ Aduana no, wɔn ani gyei. Na ɛnnɛ deɛ yɛbɔ wuram ankasa. Mfantse no mu no, yɛbɛdi Mfantse no mu deɛ, yɛwie a yɛadi Asantefoɔ mu deɛ. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ Central ne Ashanti. Yɛba bɛdi ne nyinaa ho nkɔmmɔ, yɛbɛka abom. Sɛ ɛyɛ Aduana a, ne yɛahu. Yɛse woba Mfantse man mu a, ɛyɛ ɛdɛn? Ablɔdze. Ablɔdze, ablɔdze. Abladze. Abladze. Ah, na ɛne deɛ Mfantse ne deɛ yɛbɛsua ankasa na yɛnya yɛn nua bɛrima bi wɔ ha a yɛne no ba bɛtwetwe nkɔmmɔ de afa saa abakɔsɛm a ɛwɔ abusua no mu, baabi a abusua no firi baeɛ, deɛ ɔdii kan de abusua no baeɛ, abusua bɛn na ɛdii kan baeɛ wɔ wiase yi mu. Yɛba abɛdi ne nyinaa ho nkɔmmɔ. Yɛnkyɛ wɔn no, yɛbɛtwe afiri no na yɛabisa ne din, dwumadie a na ɔredi ansa na wɔba bɛhu saa Abakɔsɛm a ɛfa abusua ho no, yɛatumi ne no adi afa. Monka me ho na yɛma no akwaaba. Me nua no ɛte sɛn? Nyame n'adom, mo ho yɛ paa. Biribiara bɔkɔɔ. Adom no ara. Mpakyɛw na w'asɔre? Nyankopɔn ne nananom adaworo ma me ho yɛ paa. Mepakyɛw w'ankasa frɛ wo sɛn? Me dze dze Ɔkyeame Kofi Badu. Ɔkyeame Kofi Badu. Ɛhe na wodi Kyeame? Medi Kyeame no wɔ Salt Pond. Ɔyɛ Nankase do. Kurofu, Ankafo, ntsi dɛm kurow Kurotɔ anaa no, ehɔ na medze kyia no. Ne nyinaa hyɛ Salt-Pond no ase anaa? Ne nyinaa hyɛ Salt-Pond ase. Okay, yɛate aseɛ. Wodii Kyeame no, woanya bɛyɛ sɛn wɔ Kyeame die no mu? Medii Kyeame bɛyɛ dɛ merekɔ afe bɛyɛ ebiasa. Mfe mmiɛnsa. Mfe mmiɛnsa, ɛɛ, afe Hwan ebiasa. na ɛnam no so ma wokɔyɛɛ kyeame? Wo nana na na ɛyɛ anaasɛ wo ara na ato wo na yɛde wo ayɛ kyeame? Ah, mo wɔfa na ɔyɛ kyeame. Ntsi mo wɔfa ne fi mu no, nna adzedze no ebodu mo do ntsi, ɔwɔ dɛ wɔdze me gyina n'ananmu na me mebɛdze kyeame no boa ebusua no. Ntsi adze a yebesua nyina, wo wɔfa no a owuiɛ no na ɛkyerɛ wo? Bɔkyɛ ɔno dze, ɔnnyɛ ɔno na ɔkyerɛ me. Ɔno dze ɔkyerɛ me ebusua no amambrɛ no, dɛ mbrɛ mebɛdze kyeame a motum asom ebusua no. Na wei dze, yɛbɛka dɛ ɔyɛ me mankasa mo nhwehwɛmu a maso mayɛ. Nna afei mpanyimfo bi a wɔdze Ghana amambra na Ebusua abakɔsɛm sie hɔn hɔn nkyɛn na mukonyaa dɛm abakɔsɛm yi fii, na mo so meyɛɛ nhwehwɛmu kakra dze ka ho. Nti mpanimfoɔ no a abakɔsɛm no wɔ wɔn ho na wɔnkyerɛeɛ no, wobɛtumi a wokɔ wɔn nkyɛn a wɔkyerɛ, wobɛtumi abɔ mmienu bi din akyerɛ yɛn? Ah, okay, odzi kan no, yɛwɔ panyin bi a wɔfrɛ no J.A. Annabel, hɔn a wɔkyerɛw Mfantse mbra anaadɛ abakɔsɛm. Na yɛwɔ JB Craner, ɛhɛn, ntsi dɛm mpanyimfo yi nkyɛn na minya dɛm nsɛm yi fii. Na hɔn wɔyɛɛ no, wɔannyɛ ennsi, anaa mɛka dɛ wɔannkyerɛw ennsi. Ntsi edu hɛn so yɛ edu yi, ɔwɔ dɛ hɛn so yɛyɛ nhwehwɛmu na ma ɔka ekyir a wɔammfa annka ho no, hɛn so yɛdze ka ho. Ntsi na mafa ato mo do dɛ medze dɛm dwuma a ɔtse dɛm no. Apart from Kyeame edwuma no a woyɛ no, woyɛ edwuma fofor bi ka ho anaa? Ɛɛ, mesan yɛ, mekɔ po, meyɛ fisherman. Na fisherman no, yɛwɔ seaman na yɛwɔ fisherman. Fisher, fisherman no yɛ hɔn a wɔdze canoe, ndua ndua dze no wɔdze kɔ no. Na sɛ wɔka dɛ obi yɛ seaman a, nna ɔkyerɛ dɛ nyimpa no Ɔdze vessel, ɔdze boat a wɔkɔ nsu do a, six months, bi one month, three months, ɔno so yɛwɔ papers a wɔyɛ na wɔdze kɔ. Ntsi ɔno yɛ seaman. Ntsi fisherman dze, ɔno dze papers biara nnyi ho. Ntsi seaman no wɔakɔ bi da? Oh, me mehyɛ ase akyɛr, makɔ bi da. Okay, ɛno no wokɔ wokɔdii sɛn wɔ po no so, bɛyɛ mfie sɛn? Ah, mehyɛ ase 2012. Na kyerɛ sɛ woyɛɛ no ansa na wobɛdi Kyeame no? Meyɛɛ ansa na mebɛdi Kyeame. Na aber a mebɛdzi Kyeame no so, nna mugu do meyɛ dɛm nhwehwɛmu no wɔ aber a mokɔ skuul no. Sɛ ntsi dɛ mokɔ skuul na m'enyi gye Mfantse kasa no ho yie paa ntsi, m'adesua no kɛse nyina Mfantse na nna m'enyi gye ho. Ntsi no, dɛm dwumadzi no mpo mehyɛɛ ase nkakrankra fii Information Centres, centre a nna mekyerɛkyerɛ na mbom nna nyimdzee no nnkɔ ekyir no ntsi, mekyerɛ dɛ ma mpanyimfo no adze kyerɛ me no. Na afei no a mugu do no a merekyerɛkyerɛ na mo nhwehwɛmu nso boa ma minyaa suban na asɛnkyerɛdze no a mpanyin no kyerɛe no yie. Mm, okay, ɛnna na kyerɛ sɛ yɛate aseɛ. Na first of all no, woakyerɛ mu wokɔ sukuu du bɛyɛ sɛn? Oh, sukuu no dze yɛ yɛtoa do kakra no yɛsan gyae. Nti wokɔ du sɛn? Nti ɛɛ yɛbɛka JHS ana? Ɛhɛn, yɛ yɛ time no yɛ JSS. Ɛhɛn, ntsi yedur hɔ no, yɛyɛɛ dɛ yɛbɔsɔw do, nso ahoɔdzen no enntum ammba ntsi, yenntum annsɔw do bio. Ade saa tam no na wo papa ne wo maame wɔ he? Oh, nna wɔwɔ hɔ. Ɛna wɔn antumi ambɔ? Nna wɔwɔ hɔ. Ɛna na ɔyɛ wo maame ba panin anaa? Metua do fɔ. Ɛna wɔn antumi anhwɛ wo? Mpanyinfoɔ no nyinaa wɔ hɔ? Mpanyinfoɔ no nyinaa wɔ hɔ. Ayɛfoɔ na kyerɛ sɛ yɛba bɛdi nkɔmmɔ na wɔdi kan akyerɛkyerɛ ne mu ama yɛahu nneɛma ne so no. First of all no, yɛbɛhyɛ ase afiri ɛɛ Nsona. Nsona abusua. Nsona abusua. Ɛna yɛn yɛka no Asona abusua. Asona abusua. Ah okay. Nti first of all no yɛbɛhwɛ Nsona abusua a wokɔ Asanteman mu a yɛka no as ɛɛ Asona abusua. Yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ, n'abakɔsɛm, baabi a ofiri, hwan koraa na edii kan de baeɛ, efiri bɛn na efiri mu. Yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ. Yɛnim sɛ aduane adeɛ no yɛsi Ɛɛ, kraman bi na ɛkɔfa firii wura mu baeɛ, na wei nso, hwan na ɛde baeɛ? Bɔfoɔ anaa? Ne nyinaa, yɛba abɛdi ho nkɔmmɔ. Abusua bɛn na ɛdii kan baeɛ? Yɛbɛdi ne nyinaa ho nkɔmmɔ. Nti first of all no, yɛnkɔ Nsono abusua a ɛkɔ yɛne Twi man mu no, Asante man mu no a, yɛbɛka sɛ Asono abusua. Dɛm na ɔtse. Dodoɔ sɛn ne yɛwɔ? Wɔbɛkyerɛ ne nyinaa mu ama yɛahu. Me nuabarima, Nsono abusua, na kyerɛ sɛ yɛka Nsono a, na kyerɛ sɛ ɛdɔɔso. Ɛdɔɔso. Ah because ɛhɔ no Asantema wokɔ a wɔn sɛ Aso no abusua. Ɛnde wotumi hu sɛ ɛyɛ baako. Ba ha no a ɔyɛ Nso no abusua no deɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ mmienu dodoɔ na ɛka. Ah ma mekyerɛ mu wɔ ha nye dɛ eh Mfantse kasa no Nsɔna no kyerɛ dɛ wɔdɔɔso. Ebusua nnyɛ nyimpa kor na ɔyɛ ebusua. Ebusua mba no dɔɔso. Na dodow mu wɔ Asantse kasa no mu no wɔdze a na wɔdze gyina hɔ ma ntsi na hɔ no yɛ Asɔna. Ntsi eka Asɔn a, ɔkyerɛ wɔ dodow mu wɔ Asanteman anaa Twifo hɔn man no mu. Ntsi na dzin no asesa no. Ntsi na mo so mo mo hyɛ ase firi N. N. Na kyerɛ sɛ Nsona. Nsona. Na Nsona abusua yi a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ yi, yɛhu sɛ ɛwɔ hanom sɛ wɔatwerɛ Nsona abusua. Yɛka Nsona abusua a, na wo kasa no kasa no mu no sɛ Nsono abusua no, ɛnyɛ baako na ɛde abusua no baeɛ. Ɛyɛ dɛn a yɛnim sɛ obi na ɛtee din anaasɛ obi na ɛkɔfa baeɛ? Yɛwɔ kɔfa baeɛ wɔ hɔ. Dɛm na ɔte. Wobɛtumi akyerɛ mu kɔfa baeɛ, deɛ ɔde nsono baeɛ? Yoo, meda ase. Ah, yɛhwɛ Akan, hɛn akwantu a yɛfiri Techiman, dɛm aber no na Techiman aman no, wɔfrɛ hɔ Klaku. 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 Na yɛwɔ ɔhen kɛse bi wɔ Techiman, na dɛm ɔhen no dze dze Nana Ekumfi Yaw anaadɛ Nana Amayaw Ekumfi Takyi. Ntsi ɔno ne dzin na ndɛ abɛda Takyiman kurow no do dɛ Takyiman na na tsetse no ɔyɛ Kraku. Ntsi Mfantsefo no anaadɛ Akanfo no aber a yɛtwa sɛ kodur Takyiman no, bea a yɛkɔsoɛe hɔ no, hɔ no wɔfrɛ hɔ Bɔno. Ntsi Bɔno no sɛ yɛdze ba Twi-Mema anaadɛ Asantse-Mema a ɔyɛ Piesie. Mfantsefo no se abaka. Pɔtɔ kasa no so se first to come or first to settle. Ntsi dɛm bea hɔ no a Mfantsefo no kɔtsena hɔ anaadɛ Akanfo yɛtsena hɔ no, hɛnho dɔɔ so beberee ntsi mpaapaamu hyɛɛ ase dɛ ɔbɛba dɛ obiara nkɔper noho anaadɛ yɛnkɔtsetsew aman fofor. Ɛhɛn. Ntsi no merekyerɛ Mfantse yi, dodow no ara twetwee hɔn ho fir dɛm borɔno no do, na efa a wɔtsewee kodzii mpoano no, ɔno na yɛnyaa asɛm tɔɔ dzin bi tse dɛ Faatsefo. Fantefo. Ɛhɛn, efa a wɔtsewee kodzii mpoano ntsi, Faatsew. Na efa tse wɔn ho, na ɔyɛ Mfantefo. Ɔno na ebɛyɛ Mfantefo. Na ber a Mfantefo no worutwa sar no, wɔdze ebusuakuw esuon, na dɛm ebusuakuw esuon no so, kor biara so wɔ nkorabata. Asɛnkyerɛdze, nsabrane na nwandzin a wɔdze bɔ hɔn enyikaw. Ntsi no, mohwehwɛɛ mu no, nna ɔkyerɛ dɛ ebusua a wodzi kan bɔbɔɔ adze wɔ Akanman mu no yɛ Nsɔna a hɛn nuanom Twiifo frɛ no Asɔna ebusua no. Na Asɔna ebusua yi, ɔnam bɔfo bi do na yɛbɛnyaa ebusua Asɔna. Anaadɛ nsɔn ano. Ntsi mekyerɛ mu a, nsɔn ebusua no hɔn asɛnkyerɛdze nye asɛsɛgua a nkɔmfona ebien twitwer enyim, na nkonkran a hɛn nuanom Twiifo frɛ no kwaakwaadabi ebien gyinagyina asɛsɛgua no do, kor gyina nyimfa na kor so gyina bankum. Afei abewatsia koto ahyera a sikamfutu wɔ mu ma na aboɔtsena bi bebal ho. Afei aboɔsɔ so gyina dɛm ndzɛmba no ho. Na aboɔsɔ no yɛ aboɔ bi a ne ho hia yie paa. Aboɔ wei no, yɛfrɛ no sɛn? Ɔsɔ. Ah, Twi kasa mu yɛfrɛ no sɛn? Ɔsɔ no, Mfantsefo no, yɛsan frɛ no kɔkɔbo. Ah. Ɔno na wɔse ɔwɔ kɔkɔbo bi a ɔde kyew nkokɔ no. Ah, yoo, ɔno na wɔn sɛ ne to aporɔ no. Mpɔkyɛ yoo. Nkokɔ kɔ soso a na ɔde afɛ wɔn ti. Ɔde afɛ wɔn ti. Ah. Ne pɔtɔ kasa yɛ mangos. Nti dɛm aboɔ yi ne ho hia paa. Mber pii no, ɔtɔ dɛ muhu dɛm asɛnkyerɛdze yi dɛ woekotsia anaadɛ wɔdze atoto efie bi enyim a, abowa ɔsɔ n'enyim. Siantsir dɛ ɔsɔ nna Mfantse no maame no yɛ na ntsi ehu dɛ ɔsɔ na na ntsi nsɔ na. Ɛhɛn ntsi sɛ abowa ɔsɔ yi ammba mu a nna ɔkyerɛ dɛ asɛnkyerɛdze no onnwie pɛyɛ. Ɛhɛn ntsi sɛ sɛ Twi man mu na yɛbɛfrɛ abowa yi dɛ asɔ a, na maame no so yɛ nna a, ntsi asɔ na. Ɛhɛn, ntsi dɛm na edzin no tse. Na mbom abakɔsɛm kyerɛ dɛ nna ɔbɔfo bi wɔ hɔ, na sɛ dɛm ɔbɔfo no ɔrokɔ ha mu a, anaadɛ ɔrokɔ haban mu akɔyɛ ha a, nankotsee. Ntsi aber biara ɔrokɔ a, odzi nkɔmbɔ bi dɛ, Meyɛ ankonam, mennyɛ obi a sɛ biribi tɔ m'ayamu mpo a, obohuw ama me. Ɔbaako yɛ yaw. Ntsi dɛbɛn na menya boafo a ɔbɔboa me wɔ m'abrabɔ mu? Ntsi dɛm nkɔmbɔ no na Egya ɔbɔfo dze kɔ ahaban mu anaa ahayɛ aber biara. Ntsi iyi na da kor, Egya ɔbɔfo nam ahayɛ mu ana okehyia ɔdomankoma ɔbɔfo bi. Ɔkehyia ɔbɔfo fofor bi, nna onyim no ntsi ɔfrɛ no dɛ ɔdomankoma ɔbɔfo. Ntsi ɔdomankoma ɔbɔfo no hun Egya ɔbɔfo no, obisa no dɛ, Awɛ, na ɔba no dɛn ntsi na aber biara mubohu wo ankotsee? Bɔfoɔ no a ɔkɔhuu asona no, yɛfrɛ no Ɛwɛ. Ɔyɛ Mfantse kasa, Awɛ, me nyɔnko. Awɛ, me nyɔnko. Awɛ, me nyɔnko. Ntsi, ɔdomankoma ɔbɔfo no na obisa Egya ɔbɔfo no a ɔwɔ fie no a aber biara ɔkasa dɛ ɔyɛ ankonam, ɔnnyɛ obi a ɔnye no bɔbɔ bra no, ɔno na obisa no dɛ, Me nyɔnko, anaadɛ Awɛ, Ebɛnadze ntsi na aber biara muhu wɔ haban mu dɛ wankotsee na enam yi? Ntsi hɔ no na Egya ɔbɔfo no a aber biara odzi nkɔmbɔ no yi n'ano dɛ, Meyɛ ankonam, ntsi na ɔtɔ dɛ aber biara ibohu mankotsee yi. Ntsi ɔka dɛm wiei no na ɔkaa kyerɛɛ ɔdomankoma bɔfo no dɛ, Sɛ botum aboa me a, hɔ ara na ɔdomankoma bɔmbɔfo no na Egya ɔbɔfo nyim no no, ɔdze ne nsa hyɛɛ no bɔha mu. Nna oyii ahatawdur a ɔaposa na ɔdze maa dwɔbɔfo dɛ, Gye edur yi, na abowa biara a ibohu no no, kyi sɔ no do, na ɔbɛdan ɔboafo anaadɛ nyimpa ama wo. Ampa, mpanyin no se dwɔbɔfo n'enyi gye pii. Afei no, ɔdze n'egya-amenaba no hyɛɛ no bɔha no mu dɛ afei orunnku abowa bio, ɔrokɔhwehwɛ ɔboafo. Ntsi annkyɛr nna dwɔbɔfo fii n'ananmu hɔ kɔr kan kakra no, Ɔnye abowa bi wɔfrɛ no wi. No so no su no tse dɛ abowa ɔsɔ no. Na adwabɔfo dze ahataw. No yɛfrɛ no owio no. Owio no. Ɛhɛn ntsi adwabɔfo dze ahatawdur no. sɔɔ abowa no do, naaso ɔannan no nyimpa anaa ɔboafo. Afei ɔdze sosɔɔ mbowa pii do, naaso oennya boafo biara. Nna n'adwen nyina asɛe dɛ ɔdomankoma bɔfo no so hyɛ no dɛ abowa no mma onnku no ansaana ɔdze edur no asɔ no do. Ntsi n'adwen nye dɛ sɛ nnyɛ ɔboafo a ɔrohwehwɛ a, nkyɛ mbowa no a woetwa mu kɔ anaadɛ woennku hɔn nyinara dze ɔbɛyɛ nam ama no, siantsir dɛ oegyaa mbowa ara yie. Naaso sɛ ɔhwɛ ɔdomankoma bɔfo no so a, ɔkyerɛ no dɛ mma onnku abowa no ansaana. Ntsi afei ɔyɛɛ n'adwen dɛ ɔmanam dze ne tsir aka ha ntsi, na dɛm ɔmanam no Mfantse no kasahar ntsi asɛm no asesa ɔyɛ ɔmanda, ɔkyerɛ dɛ ewia no rokɔtɔ. Ntsi ewia no kɔtɔ a nda na odzi ekyir. Ɛhɛn, na Mfantse no kasahar no asesa ma ayɛ ɔmanam. Ntsi da biara me kasae mu no mekyerɛ mu dɛm ama yerusua adze yi, yɛka a yeehu ne ka yie. Ntsi edwabɔfo yɛ dɛ sɛ ɔma ndɛ dze ne tsir aka ha dze a ɔbɛsan akɔ fie na akɔgye n'ahom. Na ɔrokɔ no n'asɛm a ɔreka ara nye dɛ, Ao, ɔbaako Meba yɛ o, dɛm. sɛdeɛ yɛn nua no reka no, sɛ bɔfoɔ akɔ wura mu, ɔkɔ anɔpa na esum reba, Ɛna ɔse daabi ɔbɛkɔ na wakɔ akɔpɛ baabi ada. Ade kye a na wabɛtoa so sɛe saa. Ahaa. Wo kasa no nti sɛ me ebi wɔ a me translate ne ma wɔn kakra mfa nti ne mu yɛ du. Mate ase. Nti no, adwabɔfo san n'akyi na ɔreba fie no, nna n'asɛm a ɔreka nye dɛ, Ntsi ndɛ so mennyɛ ɔboafo biara. Ɔdomankoma bɔfo yi so hyɛ me nkuran anaadɛ hyɛ me nkɔm dɛ abowa a mubohu no no nkyɛ memfa edur no nsɔ no do. Mayɛ ne nyina no so mennya boafo biara. Ntsi, ɔyɛɛ n'adwen dɛ ɔbɛsan aba fie. Na mpanyin no se, Egya ɔbɔfo resan aba fie no, annkyɛr nna ɔkɔtoo abowa a wɔfrɛ no ɔsɔ a wɔfrɛ no kɔkɔbo no. Ɛhɛn. A pɔtɔ kɛse Ɔyɛ frɛ no mango. Mangos no. Ntsi egya ɔbɔfo no, ma ɔyɛe ara nye dɛ ɔsan yii ahatawdur no bio. Sɛ yɛka ahatawdur a, ɔyɛ ahaban a wɔaposa. Eposa a, nsu bi befi mu aba. Ntsi dɛm nsu no na ɔdomankoma bɔfo no hyɛ no dɛ ɔmfa nsɔ abowa no do no. Ntsi nsu no a ɔwɔ dɛm ahataw no anaadɛ ahaban no mu no, nna ɔbɔfo no oekyikye asosɔ mbowa do ma nsu no bi nnyi mu bio. Ntsi aber a ɔkɔtoo ɔsɔ no, ɔhwɛɛ n'ekyir na ohun dɛ dua bi si hɔ, dua no wotwa do a nsu taa gyina mu, ntsi dɛm dua no wɔfrɛ no adukuro mu nsu. Ntsi sɛ yɛka adukuro mu nsu a, ɔyɛ dua a woetwa do a nsu egu mu. Na sɛ dua no so bu tɔ hɔ na tokuro da mu na nsuo kɔtaa mu ɛ? Ɔno nnyɛ adukuro mu nsu. Na ɛno yɛ dɛn? Ɔno nnyɛ adukuro mu nsu. Ɔno ebia na nsu bi a nsu na atɔ na ɛbɔ gu. Na adukuro mu nsu no, dua bi wɔ hɔ a etwa do a nsu no ankasa fi dua no mu ba. Ɛhɛn, ɛna ebi nso yɛ eboɔ no a ɛfi soro ba no. Nti no, dua no si hɔ no, ɔno yɛ adukura mu nsu nti dɛm nsu no atam so yɛ yɛde yɛ adze, yɛtaa de yɛ adze wɔ hɛn Ebibiman mu yie paa. Nti adwabɔfo no dze ahatawdo no kɔbɔɔ adukura mu nsu no mu, na ɔbaa no na abɔ ɔsɔ no so nnyi hɔ bio. Na abɔfo no wɔ ndze anaadɛ mfan bi a wotum de dze aboa ekyi hu dɛ aboa no ha na ɔfaa ntsi. Ɛno no ɛyɛ tumi anaa sɛ ɛɛ. Ɛɛ, ɔno ma mɛka dɛ ɔyɛ gyedzi a Akanfo na yɛwɔ, anaadɛ edwuma bi a ayɛ no beberee a nnya ho ɛɛ bɛka dɛ nyimdzee, ɛhɛn, bɛyɛ ho nyimdzee ntsi abɔfo no wɔ dɛm nyimdzee a ɔtse dɛm no. Ntsi no, Adwabɔfo dze dɛm ndze anaadɛ mfa no n'ekyir kɔr kan kakra no, ɔkɔtoo abowa a wɔfrɛ no ɔsɔ a Twiifo no frɛ no asɔ anaadɛ Kɔkɔbo. Kɔkɔbo no, ɛhɛn. Ntsi no, mpanyin no se ɔbɔfo no yɛɛ dur no krado anaadɛ ahatawdur no ready, krado no yɛ ready, ɛhɛn, ntsi ɔyɛɛ dɛ ɔdze rosɔ abowa no do pɛ, ɔhwɛ n'enyim na ohun dɛ aketeesɛ ɔsorowaa bi gyina hɔ. Na ɔkyerɛ dɛ aketeesɛ ɔsorowaa, na ɔkyerɛ dɛ aketeesɛ no ɔyɛ nyimpa kɛse tsentsen. Nyimpa, nyimpa. Ɔyɛ nyimpa. A ɔyɛ ɔbaa. Ɔyɛ ɔbaa. Ɛhɛn, ntsi ɔdze ahatawdur no rosɔ abowa no do no, okyii nsu no dɛ ɔdze rosɔ no do no, ohun n'enyim ara nye dɛ abowa no nnyi hɔ bio. Afei, akataasia ɔsorowaa bi na oebegyina hɔ. Ɛhɛn, ntsi ɔsorowaa no yɛ adze a ɔso na ɔwa. Ntsi edwabɔfo no, ɔnye akataasia no kasae ma ɔpen no do dɛ ɔdze no bɔkɔ fie akɔtsena akɔbɔ bra. Ma edwabɔfo dze ɔbaa no ba fie bɛtsenae. Na mpanyinsɛm kyerɛ dɛ wɔbɛtsenaa no, wɔwoo mba nya mbofra kakra ara yie. Ntsi edwabɔfo hun dɛ nyankomaketsebowa anngye no amma na ɔbaa, efo so a dɛmara. Ɔtwe so ara dɛmara, ntsi sɛ nnyɛ aboa ɔsɔ a, nkyɛ ɔda ho yɛ sigyanyi. Ntsi sɛ aboa ɔsɔ abɔboa ne dze a, ɔno dze ɔkɔ haban mu anaa ha mu a, ohu ɔsɔ a ɔrennku bi. Ɔrennku ɔsɔ dabiara bio, ɔdze no ayɛ no nua na n'ebusua. Ntsi ɔnam dɛ. Egya ɔbɔfo ɔkɔ haban mu onnku abowa ɔsɔ no ntsi, nkorɔfo a wonnyim hɔn ma wɔbɔdɔm hɔn wɔ ekura no asewa no too egya ɔbɔfo na ne yer na ne mba dzin dɛ Nsɔnafo. Ɔno na ɔmaa yɛbenyaa ebusua dzin a Akanfo, mekyerɛ Mfantsefo yɛfrɛ no Nsɔna ebusua no. Ɔnam dɛm kwan no do na yebenya dzin Nsɔna. Na ebusua no hɔn sabran no yɛ Nsɔna. Mepakyɛw ma mimbisa wei ansa na yɛakɔ. Saa abɔfoɔ no, ekuro bɛn so na saa abɔfoɔ no na wɔwɔ? Ah, dɛm abakɔsɛm no nyinaa hyɛɛ ase fii Techiman wɔ Kono man mu. Nti Techiman no, wɔn sɛ yɛwɔ mborɔno mborɔno bebree. Techiman, Nkoranza nyinaa ka Techiman ho. Nyinaa ka ho. Aha, nti yɛpɛ sɛ yɛhu, ɛyɛ Techiman kuro no mu anaasɛ Ɛyɛ ɛɛ Nkoranza bo ɛyi hɔ side no. Ɔyɛ Techiman kuro no baabi a wɔfrɛ hɔ Bɔnɔn ɛhɛn a Mfantefo no anaadɛ Akanfo yɛ etsifi no. Ɛhɔ na dɛm dwumadzi no nyinaa hyɛɛ ase fi. Na abɔfo no ne din no ɔmo nyae? Abɔfo no dze yɛnnyɛ dzin no, yegu nhwehwɛmu yi do no yɛreyɛ nhwehwɛmu no kɔ ekyir dɛ yebotum enya dzin no. Yɛn obi binom wɔ hɔ a yɛnnya hɔn dzin. Binom so yɛnnya. Ntsi yegu do a yɛhwehwɛ mu dɛ ne nyina so yɛdze bɛbɛbogu enyim. Sɛ ɔmo mma na ɔmo wooeɛ no abusua no ebi wɔ hɔ? Abusua no dze bi wɔ hɔ. Ntsi yɛhwɛ ndɛ a, ihu dɛ ahemfo no a wɔwɔ mu no, edzin no a ɔdeda hɔn do no fir tsetse. Ntsi sɛ idzi dɛm dzin no ekyir kɔ ekyir a, ihu dɛ dɛmara so na bɔfo no so wɔdze bɛfora no. Ihu dɛ edzin no yɛto a yɛto kɔ hɛn ekyir. Ɛhɛn, ntsi wo nana ne nana bi na ɔato ne dzin. Ntsi no so beebi a dzin no onyaa fii no, ɔbɔkɔ ekyir ara ekodu dɛ Dɛm panyin no a ɔdze ebusua no bɔbɔ adze no. Ntsi na kyerɛ sɛ ɛɛ bɔfoɔ no yɛfrɛ no Takyi. Bɔfoɔ no mfa kurow no, Mfantsefo anaadɛ Akanafo no yɛkɔto kurow no wɔ hɔ dada. Na kurow no no mu hen a ɔwɔ mu no ɔno na wɔfrɛ no Takyi. Tatsiyaw, ɛɛ Tatsiyaw, ɛhɛn no anaadɛ Amayaw Ekumfi Takyi. Ntsi ɔno ne dzin, dɛm hen no dzin no na yebenya Takyima, abɛyɛ Takyi ne man na abɛyɛ Takyima. Na mbom tsetse no na kurow no yɛ ne dzin dze Kraku. Kraku. Ok, ɛnna yɛbɛkɔ akɔhwɛ kraku ayi no, bɔfoɔ no. Na ɛnam no so ma nsona baa eh, Africa no. Wɔatumi, yɛatumi ahu abusuafoɔ no ma wɔn akyerɛ mu ama yɛ. Na yɛnkɔ ɔmo ɔmo. Abusua no wɔwɔ nsabrane na eh, hwɛndzi no a wɔde paa ho. Ɛwo dɛ nsona. Mepɛ sɛ mmrane no yɛbɛkɔ so akyerɛ yi. Ɛwɔ mu sɛ ɛnam abɔwee so. Ɛna bɔfoɔ no nyaa ɔnyaa ɔbaa ne no kɔtena kɔnyaa abusua. Na saa mmoa wei mmienu no ɛkwaakwa de bi ne mmienu no ɛ. Ɛɛ, seesei ara no makyerɛ nsɔna, kwan a wɔfa do nya dzin nsɔna. Na kwan a dɛm asɛnkyerɛdze yi bae no no so wɔ hɔ a ɔwɔ dɛ mekyerɛ. Sɛ mekyerɛ a, ɛhɔ na yebohu kwan a kwaakwaadabi no fa do ba mu ebusua no mu no. Ntsi nka yɛbɛpɛ sɛ nka wɔbɛkyerɛ no ansa na yɛakɔ mbrane no. Ɔmo nsa mbrane no. Mbrane no so, siantsir a mepɛ dɛ nkyɛ medze dzi kan nye dɛ, ebɔ nsɔna dzin a, mbrane no toa do. Ah okay, ɛna yɛnkɔ ne sɛn? Wɔdze paa hɔn dɛ nsɔna wɔmmper kwa. Minyim dɛ atse dɛm nsabrane no. Menntee, mennyɛ asomani ntsi mennhyɛ da mmfollow sa. Atse. Ntsi etse nsɔna biara a ma odzi ekyir anaadɛ asɔna biara a ma odzi ekyir yɛ wɔmmper kwa. Ɔdodow a wɔako asa ntsi no so wɔ siantsir a wobenya dɛm nsabran a ɔtse dɛm no. Tse dɛ Malaka no, yɛhwɛ asɛnkyerɛdze yi a, aber a yebenya Nsuano ebusua wiei no, afei Nsuano ebusua no hɔn akwantu yi mu no, tsetse no nna yɛnnyi tseaseɛnam. Sɛ inyim tseaseɛnam? Kaa. Nna yɛnnyi kaa, tsetse no yɛfrɛ no tseaseɛnam. Ntsi w'akwantu no nyinaa yɛ nantsew, mpanyimfo no biribiara yɛ nantsew ntsi no, Nsuanafo no tu kwan. Ebusua no tu kwan, egya ɔbɔfo, ne yer na ne mba no tu kwan no, wowie no, wokedzi hɔn dwumadzi wie no a wɔresan aba fie no, ɔba, ɔbaa pa anaadɛ nna pa, nsuanafo nya ne maame no, ɔkaa kyerɛ egya ɔbɔfo dɛ ɔnye mbofra no nguanguan ho ntoto do ndzi kan. Mfantse no yɛ nguanguan ho. Ɛhɛn, na ɔreyɛ no ho yie na owie a, ɔbɛfrɛ hɔn. Ntsi, egya ɔbɔfo nye mbofra no toto do. Na nna pa wiei no, nna n'enyi aber wɔ ne nantsew mu dɛ ne yamu ankyɛ oedu fie ma ɔakɔhwehwɛ biribi ama no nkorɔfo no ma wɔdze akeka hɔn ano. Siantsir dɛ adze kyee ayɛ dɛn akyer. Na nna pa nam ehyew do retsew no nkorɔfo no na ɔkɔto hɔn dɛ adwabɔfo na mbofra yi egyina kwan bi do na hɔn a mema hɔn enyi do rohwɛ biribi wɔ ha no mu. Ntsi Agya ɔbɔfo no nye mbofra no gyina hɔ no, ɔbaa kwan no bɔtoo hɔn no, obisa hɔn dɛ, Na ebɛn asɛm esi hɔ ntsi na hom egyina yi? Na ɔbaa pa no anntweɔn ma oennyi no ano mpo, nna noara ankasa bɔɔ wuludu. Mfantse wuludu no yɛ Harry, pɔtɔ no yɛ Harry. Ɛhɛn, ɔyɛɛ ntsɛm. Ntsi odur hɔ no na ɔtwee no kɔn hwɛɛ siantsir a ebusua no gyina hɔ no. Na ɔbaa panyin no twee no kɔn no, ohun dɛ saana sika mfutu a ɔwɔ ahyerɛ mu ma nna osi hɔ yi. Esi dua no so. Osi famu hɔ. Dua no fam. Ɛɛ, osi famu, ɛhɛn, osi asaase no do. Ɛhɛn, sika mfutu ahyerɛ ma nna abɔtsena bi bebal ho na osi hɔ yi. Ahyerɛ no yɛ kukuo. Kukuo. Nti no, abɔtsɛn no dze, abɔtsɛn no yɛ snake, ɔwɔ. Ntsi no, nnapa du hɔ no, ɔka dɛ, Ah, na iyi na hom egyina hɔ yi, na sɛ obi bɛfa kɔ ɛ? Ntsi dɛm na ɔtse dze a, aberwa no bɔɔ rudu, no ho yɛ har dɛ ɔbɔkɔ akɛfa eh, sika, sika mfutuo ahyerɛma no do, ɔbɔkɔ akɛma do ntsi, okodur hɔ no, Ɔbaa panyin no ho annyɛ dɛ annyɛ har ntsi no, ɔwɔ no so baa dɛ ɔrobɔsɔw nnapa. Ntsi dɛm aber no, ne nyina na edwabɔfo na mbofra no gyina hɔ rohwɛ nkwangyia a ɔbaatan no reyɛ dɛn riyi. Ntsi no, nkonkoran ebien bi a wosisi onyia nkyenaa bi do, mekyerɛ ɔyɛ kwaakwaadabi, wosisi dua a wɔfrɛ no onyia, ɔyɛ dua kɛse tsentsen bi paa a ɔwɔ nkorbata beberee. Ɔso onyin kɔ sor paa, ɔyɛ dua tsentsen paa. Adɛn, onyina anaa? Onyina. Ntsi dɛm nkonkoraa bi. Nsɔeɛ wɔ ho no. Nsɔeɛ, nkasɛɛ nkasɛɛ wɔ ho. Nketenkete bi wɔ ho. Ɔyɛ ɔyɛ dua kɛse bi paa. Ntsi no, dɛm kwaakwaadabi yi anaadɛ nkonkoraa ebien yi, wosisi dɛm onyia no do. Nna wohu dɛ ɔbaa panyin anaadɛ nsɔnafo hɔn ne ɔreyɛ edze emia. wɔ ɔwɔ no nsamu. Ntsi wotui na wɔdze hɔn ntabaa no bɔhwee ɔwɔ no dɛ nkyɛ ɔbaa pa no botum dze sikamfutuw no efi ɔwɔ ne nsamu a. Na abakɔsɛm se ahohim ntsi ɔbaa panyin no ɔannyɛ haw ma aboɔtsena no sɔɔ no. Na aboɔtsena no sɔɔ no wiei no, Adwabɔfo na mmofra no kɔboaa ɔbaatan no ma wɔde sika mfutuw no kɔduu fie. Na wɔde duu fie no, mpanyin no se adze biara a owu dze mu no, ne gye yɛ gye na ntsi ɔwɔ no bɔ no tum ɔbaapanyin no ma owui. Ntsi hɔ no na ɔbaapanyin no anaadɛ ebusua no hɔn mba no ka dɛ sɛ hɛn ne na oewu mpo a, ɔammper kwa, ɔdze biribi aba fie. Ntsi nsɔnanyi biara nyim dɛm asɛm a mereka yi dɛ wɔpaa hɔn wɔmmper kwa. Ntsi hɔ no na ɔma ma wɔdze yɛɛ dɛm nsabran no a wɔfrɛ no Tɔmple kwa no. Ɛhɛn ntsi ofi hɔ kɔ no, edwabɔfo hun dɛ kwaakwaadabi no ba hɔn abrabɔ mu dɛ ɔrobɔboa hɔn, ntsi ɔdze no kãa ebusua no asɛnkyerɛdze no ho dɛ sesei wohu bi a ɔyɛ hɔn nua na hɔn ahyɛnsew. Ntsi nsɔnanyi biara hu kwaakwaadabi anaadɛ akonkon a nna ɔkyerɛ dɛ oehu no busuanyi Na wɔwɔ anaadɛ no so no ɛ? nua. Ɛhɛn, na ɔwɔ asɛnkyerɛdze no, ɔno wɔ suban no a nsɔn ebusua wɔ a yɛbɛka dɛ pɔtɔ kasa mu ɔyɛ hɔn nature, esesa no a ɔnnyɛ yie. Nsɔn enyi bi a ɔwɔ Akanman mu biara kitsa dɛm suban no, su no bi. Ntsi no, sɛ merekyerɛ dɛm su no mu a, nsɔn enyi bi a ɔwɔ asaase yi do biara, Ɔkitsa enyitsew tse dɛ abowa ɔsɔ anaadɛ ɔwɔ. Nsɔnenyi biara enyi atsew paa dɛ ebɛgye adze efi nsɔnenyi ne nsamu dze, ɔremma wo kwan. Ɛhɛn, ntsi dɛm su no gyina hɔ ma abowatsena no nye ɔsɔ no. Menim sɛ ɔsɔ no, mango so no, ɔne abowatsena no wɔn ani nhyia. Sɛ wei hu wei a, ɔpɛ sɛ ɔnkɔkye no. Ma ɔtse nye dɛ, sesei abɔ no wɔdze egyina hɔ ama asɛnkyerɛdze, na dɛm mbowa no obiara so kitsa ne suban a ɔwɔ mu, ntsi dɛm suban no nna nyimpa no ebenya, ntsi sesei de yɛkyerɛ aba nyimpa mu. Enya impact wɔ yɛne nnipa no a yɛwɔ abusua no mu no. Nti sɛ woyɛ asonani nko a wowɔ impact, ɛnya impact wɔ wo so. Dɛm na ɔtse. Esu no abɛda, abɛhyɛ wo mu. Esu abɛhyɛ wo mu fir tsetse. Ntsi abowatsena no, yenyim dɛ abowatsena yɛ abowa bi a n'enyi n'enyi atsew paa. Ɛhɛn, ntsi nsɔna no so wɔ dɛm enyitsew no. Nna yɛhwɛ ɛɛ ɔsɔ anaadɛ kɔkɔbo no a, no so wɔ enyitsew. Ntsi dɛm enyitsew no, ɔno na otum dze kyer nkokɔ no. Ɔba da hɔ a, ɔbɛma no kɔkɔbo no epue ntsi nkokɔ no sosɔw na hɔn tsir kɔhyɛ mu a, nna ɔaka adze no akɔhyɛ mu na ɔdze kokɔ no akɔ ntsi no so wɔ dɛm enyitsew no ntsi dɛm enyitsew no nsɔna so wɔ dɛm enyitsew no tse dɛ abɔtsena no ara ntsi nsɔnafo nyina hɔn enyi atsew yie paa na wɔyɛ ebusua bi a sika wɔ mu paa wɔyɛ ebusua bi a sika wɔ ɔnam sika asɛnkyerɛdze no a wɔwɔ no wɔyɛ edwuma a wɔnya sika ɛhɛn na afei yɛhwɛ nkonkran no a anaadɛ kwaakwaadabi no a hɔn so su a wɔdze ba ebusua no mu nye dɛ wɔdze ɔdɔ na wɔdze ba ebusua no mu. Ntsi dɛ beebi a wogyinaa no, wotui na wɔbɔboaa nna pa. Ntsi dɛm ɔdɔ no so wɔ Nsɔ n'ebusua mu. Ntsi Nsɔ n'ebusua dze, wɔyɛ ebusua a wɔwɔ ɔdɔ paa kɛse wɔ wiadze. Ɛhɛn. Ntsi no, ɔdɔ a ɔwɔ ebusua no mu no nye dɛ, sɛ Nsɔ n'enyi pɛ dɛ ɔkyɛ wo adze a, ɔdze ma wo ofi n'akoma mu. Na dɛ ebɛfa kwan bi do, kwan bɔn bi do na egye adze efi ne nsamu no, ɔno dze ɔno mma wo kwan. Wɔnnyɛ nkorɔfo a wosisi hɔn. Nna hɔn sikasɛm so hɔn enyi ber wɔ ho. Hɔn enyi ber wɔ hɔn sikasɛm ho yie paa. Yɛnhwɛ akofena no mmienu. Akofena no, yɛhwɛ tsetse mpanyinsɛm mu a, akofena no gyina hɔ ma tumidzi a ɔwɔ tsetse mpanyinsɛm mu anaa abakɔsɛm mu. Ntsi na yɛdze akofena no gyina hɔ ma dɛm ndzɛmba no. Na asesegua no so, Mfantsefo no yɛse anaadɛ Akanfo se, kasa mu. Ma ɔtse dɛ asesegua no, ɔnnyɛ egua a ɔporɔw but ɔkyen. Ɔbotum akyenkyen ayɛ ketseketseketse. Ntsi nsɛm biara a tsetse mpanyimfo kã to obi a, asɛm no ɔrennyew. Asɛm no ho bɛyɛ ketseketse mpo a, yebenya obi a ɔbɛsan aba abɛhyɛ mu dzen ma asɛm no asan egyina ne nan do dɛ ma ɔtse. Ntsi saa asesegua yi, ɛyɛ bɔfoɔ no na ɛyɛeɛ anaasɛ ɛna no na ɛyɛeɛ? Asesegua no, ɔno na tsetse no yɛbɛka dɛ ɔyɛ egua a yɛtsena do. Ɛhɛn, ɔno na ɔyɛ egua a yɛtsena do. Na wɔnye yɛ no asesegua no wie a, no so no tumdzi a ɔwɔ no nye dɛ, ɔno ɔyɛ ɔnnkyen, ɔyɛ ɔmmporɔ. Ɛhɛn, asesegua no mmporɔ. Ntsi tumdzi a wonya fi mu nye dɛ, asɛm biara a abɛka no, asɛm no so bɛda hɔ mber pii a asɛm no rennyew. Ntsi wei na ɔyɛ nsɔnafo anaa abakɔsɛm. Okay, yɛnhwɛ Kwaakwa Dabi no. Na wɔn wɔ eh, dua bi a na yɛfrɛ no onyina a wɔn gyina so. Ade na asonafo anka amfa anka wɔn ahyɛnsodeɛ no ho. Ah, dua no na ɔbɛn nsɔne abusua no. Nti no, asɛnkyerɛdze na ahyɛnsew. Ahyɛnsew no, wɔdze hyɛ nyimpa ne nsew. Ntsi aber biara a ebohu dɛm dɛm mfonyin a ɔtse dɛm, bohu dɛ ah, ɔyɛ dɛm nyimpa yi a ɔtse dɛm. Nna asɛnkyerɛdze no yɛ w'abrabɔ mu ndzeyɛɛ a ɔkɔ do. Ntsi Egya ɔbɔfo no, ndapa fi mu no, Egya ɔbɔfo n'abrabɔ mu ndzeyɛɛ a ɔkɔ do no, ɔno na ɔrekã ma nyimpa ayɛ dɛn ehu. Ntsi nkyɛ yɛbɛka dɛ ɔwɔ dɛ nkyɛ asɛnkyerɛdze no, Egya ɔbɔfo no so yɛdze no ba mu. Yɛdze no ba mu a ɔnnyɛ yie. Ne siantsir nye dɛ, emi a sesei a migyina ha a merekyerɛ yi, emi migyina hɔ ma ɔbɔfo no. Ntsi sesei emi na meyɛ ɔbɔfo, ntsi emi m'abrabɔ mu asɛm a meyɛ nsɔnanyi no nna merekã akyerɛ m'ebusua anaadɛ me man dɛ Aber a mehyɛ m'abrabɔ ase, dɛm na ɔto me. Ntsi na yenntum yaammfa dua no ammba mu. Siantsir dɛ, dua no, ɔnnyɛ adze a dua no na ɔbɔboa, na mbom nkwaakwaadabi no a wɔwɔ dua no do na wotui baa. Na sɛ nka dua no nso nni hɔ a, nka kwaakwaadabi no nso, nka wɔbɛsi he? Ɛhɛn, ntsi no ɔyɛ ha mu. Kwaakwaadabi so nnsi famu, wɔnntaa nnsi famu, ntsi ha mu no a wɔwɔ no, dua do na wɔwɔ, dua do na wɔda. Ntsi yɛbɛka dɛ hɔ no so yɛ no so ne fie. Ɛhɛn, hɔ no so yɛ ne nso ne fie. Nti mo yɛ ama kasa bi na ɔmo kaeɛ no ɛyɛ aba mu o, sɛ ɛhyɛ yɛn anum a na yɛkae. Sɛ ɛnya sa firi yɛn anum na ɛkɔdi yɛn yam wie a yɛnkae hwee biom. Sɛ nka ɛnyɛ dua yi a anka Kwaakwa Dabi na ɔmmɛsi so mmɛhu sɛ ɛna ho akyere no wɔ aboatea nsam. Dɛm metse Malika no ase, na yɛbɛka dɛ Akanfo yɛ egyidzi no, kwan a Nyankopɔn a ɔyɛɛ no wiase no fa do maa dɛm asɛnkyerɛdze no sii no, dɛm na motum makyerɛ mu. Ntsi, hɔ no, ɔboa kwaakwaadabi no, hɔ na ɔdze ma no dɛ, Ha nye wo fie, biribi a ɔwɔ ha biara yɛ wodze. Nna nyimpa so yenntum nntsena dɛm bea a ɔtse dɛm, ntsi nyimpa so wɔ hɛn fie, na ɔpɛ dɛ yenya biribi na daakye bi yɛdze ka asɛm, ntsi na dɛm no tum sii wɔ dɛm dua no ara n'ase hɔ. Onyim dɛ dɛm adze no si wɔ dɛm onyia ne nkyɛn a, mboa bi befi dɛm nnoma no nkyɛn, kwaakwaadabi no nkyɛn abɔboa, ntsi na adze no so si wɔ hɔ no. Yɛnhwɛ ade, aboa tea ka ɛna, wɔn bɛduru fie na yɛsɛ nkwa ɛɛ owuo kura deɛ nkwa ntumi ngye. Kwaakwaadabi no, ɛno kyerɛ sɛ asonani biara ɛɛ aboa tea bɛtumi aka wo ma wawu, anaasɛ aboa tea hu wo a ɔbɛgyaa wo ma wakɔ. Ɔnntse dɛm. Abɔtsena, abɔtsena hu a obotum ɔaka wo ma ewu. Ɛhɛn, obotum aka wo ma ewu. Na mbom ɔno akɛyɛ abowa ntsi su no a ɔwɔ mu no nna ɔwɔ nyimpa mu a yɛkyerɛ. Na mbom nyimpa so nntse dɛ abɔtsena a obotum ɔaka wo ma ayɛ dɛ ewu. Na mbom yɛhwɛ su no a ɔwɔ mu no nna bambɔ a Abɔtsena no dze bɔ sika mfutuw no ho ban no a ndapaka faa no, ɔno na yɛdze ba nyimpa mu a ɔkyerɛ hɛn dɛ nsuanafo no so wɔwɔ enyitsew a yɛdze toto ho a ɔtse dɛ abowa ɔwɔ anaadɛ snake no. Yɛnhwɛ ade, ɛna no, Tamar kɔpuee ɛɛ kɔkɔbo no, bɔfoɔ no huu kɔkɔbo a ɔde aduro bɛsɔ no so a ɔde kɔbɔɔ Adukuro mu nsuo no a ɔbaeɛ no na ama ɛɛ kɔkɔbo no nni hɔ na ɔbaa tenten gramu na ɛgyina hɔ no. Saa ɔbaa no, na ɔno nso yɛ bɔfoɔ anaasɛ na ɔyɛ honhom? Ɛɛ, mekyerɛ mu dɛ, ɛɛ ɔbɔfo no ɔdze aduru no rosɔ. Kɔkɔbo no do kɔkɔbo no. no so no. Ɛhɛn. Na ohun sɛ ɔbaa. Ohun dɛ kɔkɔbo no ayew efi mu ɔbaa no ebegyina. Nti that means sɛ kɔkɔbo no na ɛyɛ nipa. Ntsi kɔkɔbo no na ɔyɛ nyimpa no, ɔno na ɔdan ɔbaa no. Ntsi nsɔn ebusua no ehwɛ mu a, mbaa no wɔ mu paa, wɔkita mbaa no paa, na mbaa no so kita ɔdɔ bi a wɔdze kɔ awar. Ntsi no, nsɔn mbasiafo anaadɛ mbaa no a wɔwɔ mu no, wɔkɔ awar a, ɔnam ɔdɔ a Kwaakwaadabi no dze ba mu no ntsi, wɔdze dɛm ɔdɔ no na wɔdze kɔ. Ntsi wɔkɔ a, wohu dɛ Ɔbanyin a wɔnye no tsena no, ɔnnyɛ dɛm dɔ no bi mbɔho, siantsir wɔdze no bor wɔdze no do, ntsi wɔtaa ka dɛ wonnya awar yie. Nna wɔkɔ so a, hɔn edwuma no nyina wɔyɛ a wɔyɛ boa hɔn kununom, siantsir dɛm ɔdɔ no a Kwaakwaadabi no dze ba mu no. Dɛmara so na mbanyinfo no so, mbanyin a wɔwɔ mu no so, sɛ hɔn so wɔkɔwar a, hɔn so wɔyɛ hɔn edwuma na wɔdɔ nyina dze ma ɔbaa no a wɔnye no tse no. Ntsi obi tse ekyir a, ɔse gyama ɔbaa no ɔdze no afa beebi anaadɛ ɔayɛ no edu. Ɔyɛ hɔn nature, ɔyɛ hɔn suban. Ntsi ɔdɔ no so yɛ dɛn wɔ ebusua no mu paa. Yɛnhwɛ adeɛ sɛ yɛresua nsona anaa wokɔ Twi kasa mu yɛbɛka sɛ asona abusua no yɛredi mu nkɔmmɔ no. Yɛhu sika futuro, yɛhu aboatea ne ade wɔn awareɛ no mu no. Nsono abusua no, symbols no a ɛwɔ hɔ no, wɔn ahyɛnsodeɛ no, bi a wobɛhu asono abusua bi na kwaakwaadabi pɛ na ɛsi so. Ee, wɔayɛ sword, ahaa, na ɛsi so. Ebi wɔ hɔ nso a na aboatea na ɛkyekyere ho. Ɛno kyerɛ sɛ wɔakyekyɛ mu bebree anaa nsono ano? Yo, meda ase. Ɛɛ, ntsi dɛm dwumadzi yi, mafa ato mo do dɛ mɛkyerɛkyerɛ. Siantsir nye dɛ, sɛ yɛwɔ asɛnkyerɛdze na yɛwɔ ahyɛnsew, ntsi sɛ hɔn poma no sɛ kwaakwaadabi anaadɛ akonkwan na osi do a, ɔyɛ hɔn ahyɛnsew a wɔdze bɔ hɔn enyikam dɛ hɛn nsuanafo na yɛreba yi. Ntsi hɔ no dze, ɔyɛ amambra, yɛgye to mu. Na mbom asɛnkyerɛdze no, Adze bi a ɔwɔ mu biara no, ɔwɔ dɛ itum kyerɛ mu kyerɛ nyimpa ma ɔtse ase. Ntsi sɛ ereyɛ a, ɔno dze ɔwɔ dɛ ekeka dɛm ndzɛmba no nyina bɔ mu. Ntsi sɛ obi dze dɛm asɛnkyerɛdze no to ne dan enyim anaadɛ ɔdze to adze biara mu a, ɔwɔ dɛ ne nyina yɛ pɛpɛɛpɛr dɛ ma yehu wɔ dɛm mfonyin yi mu no. Ɔwɔ dɛ yehu aboɔsɔ, yehu abɔtsena no, sika mfutuw, nkonkoraa no so ɔwɔ dɛ yehu ebien, yehu akɔfona no so ebien na asesegua no, ɔwɔ dɛ yehu dɛ ma ɔtse no ara ama meetum akyerɛ mu. Sɛ obi yɛ na ogyaa kwaakwaadabi no ko na ɔdze kor pɛ si do a, onwie pɛyɛ. Ɛhɛn. Sɛ obi ammfa ɔsɔ ammba a, ne nntum nnyɛ ebusuadzi a wɔfa no nsuana. Siantsir dɛ ɔsɔ na na. Ɔsɔ no na ɔbɛdan maame ntsi maame no so aka no yɛ na ntsi na ebɛnya nsuana anaadɛ asɔna no. Ɛhɛn, ntsi dɛm na ɔtse. Yɛnhwɛ adeɛ bi sɛ ebia wobɛduru nsono anaa asono abusua bi fie no mu no, ebi a ma wie no, wɔmfa maame biara, wɔmfa nipa biara ntena mu. Ebi wɔ kwaakwa da bi na wɔgu asese dwa no so, na ebi a ɛɛ akofena no nso da so. Ebi wɔ koraa wonhu ɔwɔ no, wonhu sika futuro no a yɛreka ho asɛm no. Ɛno kyerɛ sɛ wɔnkae sɛ ɛɛ aboa wei anaasɛ sika futuro anaasɛ ɔwɔ no. Yɛyi wɔn afiri mu anaa? Yo, ma ɔtse dɛ, ntsi na asesegua asesegua no mekyerɛ mu dɛ mpanyin se kasa wɔwɔ no ɔmporɔ. Ɛhɛn, ntsi asesegua no so ɔmporɔ, ɔkye. Bi a wonnya obi ma ɔnka tsetse abakɔsɛm no yie nkyerɛ hɔn dɛ ma ndɛ yɛrusua yi. Ntsi sɛ kɔto dɛ obi ayɛ bi a dɛm ndzɛmba yi nyina efi mu a, nna ɔkyerɛ dɛ nyimpa no onnyim, nyim na onnyim. Ɛhɛn, sɛ onyim a, Nkyɛ ɔdze ndzɛmba bɔtoto ho dɛ, na edzin no yɛ Nsɔna, ebɛnadze ntsi na ebɛnya Nsɔna, ɔfa dɛn na ebɛnya Nsɔna? Ntsi nka ɔbɛkaa no akɔ ekyir dɛ, no, ma menyɛ nhwehwɛmu na munhu adze no yie. Okay. Ntsi eh, Nsɔna ebusua no, bɔfoɔ no na ɔyɛ Mfantseni anaa? Okay, wɔ Akanman no mu no, emi merekasa ma Mfantsefo no, wɔ bɔn hɔ no, Yɛyɛ ɔyɛ Mfantseni. Ɔyɛ Mfantseni. Nti yɛhu sɛ Mfantsefoɔ na ɛde Asona anaa Nsona abusua baa Africa. Dɛm na makyerɛ. Ok. Na kyerɛ sɛ ahwɛfoɔ, Nsona anaasɛ Asona, yɛne woba Asantema mu a yɛka Asona, ɛna woba Mfantsema mu a yɛka no Nsona. Ɛno ho nkɔmmɔ ɛne yɛredi no. Ɛyi ɔmo mmerane no, ɔmo sɛ ɛɛ. Asonani, wobɛhu sɛ wɔn sɛ asonani akyi ɛfɛ sin obi akyi o sɛ aha ne nyinaa no ɛyɛ ɛnɛ yi. Anaasɛ bɔfoɔ no na ɛde baeɛ anaasɛ yɛbɛnyiniiɛ no na mpanimfoɔ de bi aka ho? Dɛm ara na ɔtse. Yɛbɛnyin na mpanyimfo no dze bi aka ho. Ɛhɛn, wɔhwɛ nyimpa no ne su na ne bra na wɔdze bɔ no nsabrane. Na onnyi tsetse abakɔsɛm biara mu dɛ obi enyim yɛ fɛ sen obi ekyir anaadɛ obi n'ekyir yɛ fɛ. Onnsi. Adze biara n'ekyir yɛ n'ekyir, n'enyim yɛ n'enyim. Asonani tumi ware asonani. Asonani botum awar sonanyi wɔ ber a, ɛɛm, mɛkyerɛ dɛ ebia na ɔnye no nntua tow ko, tse dɛ emi mowɔ Akyemfo ha yi na meyɛ Asɔnanyi a, motum akɔ Twiman mu, Asanteman mu akɔwar Asɔnanyi, ɔno ɔyɛ yie, anaadɛ motum akɔ kurow fofor do akɔwar Asɔnanyi, no so tum yɛ yie. Na mbom hɛn nyina wɔ ekuw kor no mu wɔ Akyemfo ha no a hɛn nyina yɛ ebusuafua yɛ kor dze, yɛwar a ɔnnyɛ yie. Ntsi sɛ yennyim mpo na yɛkɔwar wɔ akwantu mu a, Yɛba a, yɛba gye fie sɛ a, yɛgu no. yɛba a yebogu no. Ah, yɛate ase. Nti mo a mowalewale mo ho no, ebi wɔ hɔ a mfa nsɛ wɔ Asanteman mu, ɛyɛ mfa ekuro bi te sɛ bi Afɔmena anaasɛ Dompaase, saa ɛhɔ ne kɔ no na asona wɔ hɔ, na wowale wo nyɔnko asona ni, wabla mo nyina mu tua toɔ wɔ eh, abusua fie baako mu a, ɛyɛ mogyafla. Ɛyɛ mogyafla. Na sɛ ɛnyɛ me maame ba, ɛnyɛ me papa ba. Nanso abusua yɛ dɔm. Mpanyin sɛ abusua yɛ dɔm. Nyimpa kor nnyɛ abusua. Nti yɛwɔ ɔbaatan biara na ne mba. Nti abusua no ɔbaatan ɛɛ ɔbaatan Mansa ne mba ni, ɔbaatan Nyankomaabo ne mba ni. Ɔne na yɛka bom ɔyɛ abusua. Nti ne nyinaa yɛ bɔgya kor. Oh, okay. Na kyerɛ sɛ ahwɛfoɔ, aha na yɛpɛ sɛ yɛde dwumadie no sie. Ɛ ɛ nsona anaa asona abusua no, wowɔ nsɛm bi a wo werɛ firi a woanka a wopɛ sɛ woka na yɛmfa yɛn nkɔmmɔ twetwe no nsi? Yo. Kakra a mɛka fa eh, kwaakwaadabi anaadɛ akonkaa no ho nye dɛ, mber pii na Sɛ wohu dɛm abowa yi a, wɔse abowa no yɛ bayifo. Na mekyerɛ mu dɛ, abowa yi ɔnnyɛ bayifo. Ɔyɛ abowa bi a wɔse onnguar so, da biara no kɔn mu fufuw no a ɔwɔ mu no, ɔnnsesa anaadɛ ɔnnyɛ fi. Na ɔbɛyɛ dɛn hu sɛ onnya nsuo bi a ɛtene a ɔtumi kɔ dɛm bere? Nti odwale. Ntsi na yenyim no ntsi wɔse abowa no yɛ bayifo. Dɛn ntsi na, ebɛnadze ntsi na ɔno no kɔn mu fufuw no nntum nnyɛ fi yenyim no so n'afamu? Na mbom abowa no, ɔyɛ abowa bi a tsetse no a Akanfo yegyina hɛn gyedzi mu yie paa no, itum hu dɛ nsuananyi bi tum tu kwan a, na sɛ asɛm si n'ekyir a, dɛm mber a yennyi phone anaadɛ akasanhoma bi a yɛdze bɛfrɛ no, abowa yi botum akɔ ekogyina dɛm bea no do bɛyɛ dede ara, bosu ara, ntsi dɛm ɔbaatan no anaa dɛm nyimpa no hu pɛ, ɔbɛka dɛ ah, abowa yi a orusu yi, biribi esi m'ekyir anaa dɛ asɛm bi pɛ dɛ osi. Ntsi ɔbɔbɔ mbɔdzen dɛ ɔbɛba n'ekyir na ɔabɔhwɛ. Ampa ɔbɛba so na asɛm bi esi a onnhia no. Abowa yi tum kɔfa adze dze kɔto nsɔnenyi bi enyim wɔ aber a dɛm aber no nsɔnenyi no nya mboa bi. Ɛhɛn, ntsi aka ne gyedzi mu no, abowa nnyɛ bayifo na mbom no so ne dza ɔyɛ nye dɛ, ɔno ɔba dɛ ɔrebɛfa adze no na oekodzi. Sɛ ɔdze kɔ na ɔnnyɛ ma ɔpɛ a, ɔbɛgyaa mu ato beebi. Ɛhɛn, dɛm na no so tse. Ntsi ɔyɛ a wɔse ɔabɛfa samina, abowa no abɛfa dɛm adze yi. Ebi wɔ w'aduane, wakɔ afuom na ɛsɛn hɔ, otumi bɛfa. Otumi bɛfa. Wɔɔkye koraa ɔde sɛn hɔ, otumi yi. Ɛhɛn, ɔkɔfa dɛ obedzi. Na ɔkɔ na ɔnnyɛ adze a ɔpɛ a, nna oegyaa mu ato hɔ. Na tsetse no so, beebi a obegyaa mu ato no so nna ekohyia n'ebusuanyi pɛpɛɛpɛ. Ntsi tsetse no so, dɛm adze no wɔ hɔ a nna ɔyɛ edwuma. Ntsi abowa yi nnyɛ. Ntsi ɛbaa no sɛn na tsetse no nna ɛyɛ edwuma na sesei ɛnnyɛ edwuma? Sesei ano mɛka dɛ, aborɔfo no dze gyedzi fofor bi a ebowura aka no hɛn amambra nye hɛn kusum mu ntsi na amema ndɛ nkyɛ tsetse no nsɔnenyi no runntum nnkã dɛ n'akrabowa anaa n'ahyɛnsew yɛ bayifo. Nso ndɛ Ekɔ nsɔr mu a wɔkyerɛkyerɛ a, ɔbɛma wankasa mpo wo werɛ befir w'ebusua dɛ w'ebusua no yɛ ɔnnyɛ ebusua papa anaadɛ ɔyɛ bayi. Naaso ɔnam gyedzi fofor bi a aborɔfo no dze bowura hɛn mu wɔ afe apem ahawɔtwe eduonan anan no mu no, nkyɛ ber a ndɔnkɔ ndɔnkɔgua no hyɛɛ ase no, nna wɔdze dɛm nwoma bi a wɔfrɛ no Bible wɔdze baa no, hɔ na wɔdze bɔguu hɛn akan hɛn biribiara bɛsɛɛe. Yɛda ase Kyeame. Aha na yɛde ɛyɛ nsona anaa asona abusua no yɛde yɛn nkɔmmɔ twetwe no nyinaa ɛsi. Woyɛ asonani anaa woyɛ nsonani na wohwɛ yɛ a na ebia ebi wɔ hɔ na wonnim na woate anaa wopɛ sɛ ebi wɔ hɔ nso na yɛn nua bɛrima no anaa kyeame no amfa nka ho a wada wo ma na watwerɛ wɔ comment section hɔ de ama yɛn. Na. Eh, kor a mo werɛ reyɛ efir nye dɛ, nsɔnafo so wɔpɛ akwantu paa. Ɛhɛn, ɔnam kwaakwaadabi no, ɔyɛ abowa bi a ɔnntsena faako. Ndɛ a bohu wo a, ndɛ a bohu wo a, ntsi nsɔnafo so pɛ dɛm akwantu no paa. Ntsi wei so na medze sɔw do ma nsɔnafo no. Wei na yɛde sɔw do ma nsɔnafo anaa asɔnani. Yɛde mo asi ha, yɛakra mo.